ne beye na yebenya enema bi anase duro ebeboa ama ye nkwammoa no mu dwumadie no tumi asipie sita no na yesanso ahwe se ne beye betumi ayi eye flames anasa maman edi afiri ye ho firi se wo ye ho dodo na aya na emmoa nipadua no eno nam so mo panikase a wono eno oda kantanka organic farm so ano eye doctor ahwere ebechechire mu enema betumi aye na ebeboa yen emma ye nkwammoa no tumi agina na so afi so ebetumi ayi amaman afiri ye ho kube mpa emunsuo no ewo enuma bebre ye se be ma bi ho na se wo se ho ne de ontumi ni agro nkwachiri so wonya kube munsuo na wo de frak nketwale a yegman tentem pa na no yenti ama no yegman tem se on se nipa bia no se wontumi nya antumi ma adwuma nkwachira ne fira maman nti we eyi amaman tentem na ma wo bebe bia no eye free obi wana ne minim ho mo se ho kwan ni minim eno so o de fra anka na kubensu no fra anka twale na eno so eyi ni free ho maybe say na say social media so buy na man photo kube pa dey ma fra okay ma be kan ho asem kwa ha se boduma pa SZP me ka sa dan po na me pom ka se so wonya nkete na ba na ho ya ma etro akura ya wo na ni trimi o asa trotro enye fe no eno o de sra ebema ni nyina ebifu ntem na ebusa me se na ni die ena so won ni de wanyi so wo ba kaya me ka sa se mo ni nyantonifo enkwala ide na yesa subiem enti me se kubena ba nkete na emfansuo no wo yama trotro akora wa wo na wo fi se won trimi no enfu kama ma wo no na wo de asra no trotro wo se ni no ebifu fefefe pa woni aje ne mom nya ni mpanimfo aye de na yese obusia pani de yibi no ndie de abroso sana me kan ne mom se obi won se that food pie si na and so sa kubi ya na do fra ayi iye no afi bi ama won international haban na de efe kubi nsu ya fra na da kan kachore na gum eno so bia de ha obia no eno so ebe yi na firo kubensuo na ye duro ana de ka dia ka ho so ajejejeja kra